Nana Osei Kofi Sabin Akrofromhene Nana Osei Kofi Sabre Nana so ewaha Sanso ana admenya ehene eni agye Nana eni agye onaye admenya ehene eye womase ehene ene Nana eni agye ono so ewaha Nana numa brempon otumfo abrempon kwa ewaha Adawomase hene no nyina ewaha bafo fosu chichi akwa otumfo ananta hene ene onyina baba bewo wonyina baba bewo yama Nana no nyina akwaba ema mo ne yopa na adwubikete eda Nana no nyina ase